Yes, they are over here. And so you won't watch it. When you find any more about only who watch it. You say you also for you know, you know, you know, Neither Mamma was an enemy. Never said seven saw you. Felicity will go. Okay. Mr. Okay. Madame Media Suma, we are so never you know. One year, the second book new. Of a year now, one year ago. Oh, we would see what did I lay about? Come on. We are carrying money. And thank for the new one. Okay, Papa and Ella, when you come here, but what happened? There's some small they are no name, and those they are retired educations. They are actually never any Master, you watch it, and then we hear about. We are in that channel, ready to be a woman, the more powerful to pass. Our team was food. Now, last week, we carried my test here, and that will be it. But you will be coming, test, and I will be it. Come and start that. Test from my device this time. Okay, how the kind? Oh, now we see. Okay, we have made up. No, I say, what you had now, text in the Matthew says 33. Yes. Amen. And I see this week now. There are we are still there will be two additional things. We are all kind. This way, I'm not going to it is anything by anyone said. Now, also, I will kind of be and also be kind of what you want. Our lady, Kainoa, I want for so be kind and walk upon you. But you now be papa. Good mental health. What do you mean now? We hear Obia, Uber talk, oh, what do you? Kainoa, one Payan, one Sasa, someone and nobody answered. Well, what do you know? And the Bolivians, it's what you know better. So, it is a sham issue. The sham will be back, and you are by sham with the tea, and you are sham with the tea. Oh, midday, the second for your mind, as you are not to be a refugee, and then we come now, and then I come, and to zoom was national answer, only no pay, no pay. Never pay was what you do. Or the food may be one of the idea, see a new deep time. And then so yes, so we are away. From my energy, never more branch of the young, this is the Amen. Amen. One day, I said, Malachi, and son, teacher, who was to be a winning guy. Who said, he was too much of the years, was it a year that just said, yeah, we said, for blessings. I said, oh, meaning, was a good problem of salvation. Meaning, was I meaning, yes, everything I'm my I want to go. I'm not happy to play, I don't go and what I mean, before you go, meaning, travel to play, we are moving over the rest of everyone is a woman that is so TE, never opera. Now they come and Puma years and was Puma years, fashion, the city can be a master. So we are in Puma, we lose. And told me I am yes, I glass as no years. There are 2 hours in your own tree. This old lady. Now we are here from
Open from a way to not from there. If you want master, you will put my brain down. And it's the Papa Nita, on 40, or best of better than Papa Better, not your brain down. Name, so we are never from Africa. A publication, some sort of Papa will be a amount from our family. When you are put yourself where you are. It's a Puma from my fresh air, whom you have been yellow, whom you have now, the humanity, to feel free and more, the one last Selena, Abu. And Puma, I think I am better than once a day. And with Genesis 7 and Puma, we think I am, because I can't once, and Sanya, and Puma, touching you, you have a place. Yeah. Genesis 7 we are what you Noah will come after Noah in come after also against him. Busumi Tian Busu. Busumi no da Nidabi Ahansusu. A Dama, a boom, Casero, Usu, and Queen. Now, so, Amen. Amen. Yes, I am. No aggression. Yes, also, Puma, Emma, I didn't feel by. Also, Puma, and ensure that is a young Puma, ensure them. Then show it by, show by the head. Ever says. Now, I don't know why this is. Now, who has my work and will be at home? And now, a young friend. Send short on the woman says, shut up. 80, woman, fine, yes, one fine. Home said, young friend, and show me anywhere. But I was sitting out, so probably here. And show that I am about to also say, two Joshua. Was it ensure was dragging toy. And ensure a toy. And I said, I did the night and Puma, it did. Say, oh, your own is about whom or so. Or cousin also may see may. There's that one way. Ensure by and say, one. No one kind of central, woman tea, no year, 5 said, Abudi. When I knew about or some Puma, it did I make a lesson. Because the car and Puma, it doesn't mean, but over the area 9:25. The area 9:21. Who made changes out of never be known. The man, the dream to go no Owó afro ẹ̀yà mọ̀fà yẹn, ẹ̀mpúnmẹ́m pàjọ́ kẹ́yìn, owó afro nà mẹ́fà yẹn, ẹ̀mpúnmẹ́m sáà wọ́n yẹ fáfá wọn, owó afro nà ẹ̀mpúnmẹ́m, nfa wẹ́n yẹ ẹ̀kọ́yẹ abẹ́bí àbọ̀ ọ̀hún sẹ́, sẹ́yà níbi ẹ̀mpúnmẹ́m a níbi nà mú a, abẹ́bí a èkyirá ẹ̀wọ́ kyerẹ́ sẹ́, ẹ̀nọ́mọ́ bẹ́ dọ́ọ̀sù, ẹ̀bẹ́ kóso, sẹ́sẹ́ owó afro ẹ̀yà mọ̀fà sáà wọ́n yẹ sísọ sọ́ọ́dà. Yẹ́nbẹ̀rẹ̀ owó ní ọmọ tó ń bá ayélujára ẹ̀kíta ní àwọn aṣọ sáré ẹ̀ka mọ̀. Òṣìṣẹ́ tí wọ́n fi ìgbìmọ̀ abẹ́kíta ní àwọn aṣọ sáré ẹ̀ka sí ẹ̀ka ẹ̀ka. Lẹ́kyẹ̀ sẹ́ owó àdọ̀ọ̀sọ̀ owó pọ̀sọ̀ na ònyàmí àsàmà kà sẹ́ bẹ́ẹ̀ dùn lè wúra òbí ẹni hɔ ọ̀bẹ tí a bá sí òbí fún wa owó afọ ẹ̀nà ẹ̀bùnà ẹ̀tọ́ so yẹ ẹ̀nu hyɛn nso sɛ owó ɛda hɔ wowɔ adeɛ biara hyɛn nso sɛ wobɛwu ɛda hɔ ɛnoma bi a wɔwɔ biara ho sɛ owó bɛbɛfa na saa noma wɔ hɔ mpanyinfoɔ si ɛbaa yɛn yɛbɛto ɛnoma bebree sika ne ade nyinaa wɔ fa yɛn ɛwɔ asase so onyame ma yɛn ti ase daa ne mu sɛ owó aforo afa mpoma mu ɛnwa de sɛ wo nyini edu tiri ɛnwa de sɛ wo deɛ o wo nyamare edu tiri ba yɛ mu sɛ owó bɛtu afɔ biara owó ɛwuri wɔda mpoma mu na
ɛyɛ abɛbudi ɛyɛ san repeti yɛ a ɛkyerɛ sɛ ɛdɔɔso ɛkɔ so ɔyɛ ɛbuma a ɛtɔ so mmienu na ɛkɔ buma a ɛtɔ so mmiɛnsa kékeré ne yɛ akɔ ɛbuma a ɛtɔ so mmiɛnsa ɛna ɛyɛ bu no malaka edi mmiɛnsa kyerɛ mu kuku baako ne mmienu saa buma no na ɛbɛsɛ ɛhyia ama de kakra yɛ fi ha pàtó ɔka náà. Malaka etire mmiɛnsa kyerɛ mu edu ɛkɔkɔ du mmienu mofa tutu so na ebura bɛɛ. Yes. Na aduane nkyɛn mu fie na mofa yɛn ne nso nhwɛ asafowurade na ɔse sɛ mmiri ɔsoro mpoma wɔsi sɛ bibie yɛlɛ ɔsoro pàtó ɔka náà bibie yɛlɛ ɔsoro mpoma na mmiri nhwie nhyira ne ma mo ɛma no kɔn so a ɔsoro mpoma yɛ a sɛsɛ mpoma wɔ yɛ nhyira ɛna nam nka yɛ wɔ a sɛsɛ yɛ nyinaa ɔsɔ obi adi so ɛpoma no baako wɔ fa sɛ wopɛ nsuyire deɛ anaa wopɛ owuo deɛ anaa wopɛ nhyira deɛ eti sɛsɛ ara deɛ wɔtɔ mo nhyira onyame deɛ ɔsɔ wɔbɛhwi ama no wɔ so nanso wɔn sɛ ebi ara no first one ne sɛ yɛ wɔ ano asoɔden asoɔkrakyɛ bɔne ɛna ma ɛba basi sɛ tɛn wa yi deɛ ɛdi ɛna ma ɛba wɔn nsa ka tɛn wa yi deɛ ɛdi ɛna ma wɔn nsa ka sitie yɛ yɛ a wɔyɛ abɛ nyame asɛm ɛwɔ kɛmɛ hɔ ntutusuo dudu ɛna bɛ yɛ maso afɔre last time ɔmo yɛ a ɔmo yɛ kasa tutusuo dudu ne maso afɔre ɛyɛ ntaa tutusuo dudu ɛne maso afɔre wɔn de ka bɔ mo ba ɛna wɔn hyia ɛyɛ bebree na wɔsɛ ɛbɛ mu so paul wura deɛ wɔka sɛ ɔbɛgya bɛtwa ndɔfufu onyame hyira yɛ daa eti ɛno wɔ deɛ ɛna yɛdi wie ɛnɛ deɛ wɔsɛ sɛ wɔhyira wotie ni a wotie ɛwɔ awurade mu na ɔpɔn ne sɛ ɔbɛhwɛ wɔde ne bra asɛm bi so a saa noma no ɛna awurade bɛbue na de paprabea a ɛyɛ ɔsoro nɔma wo na atɔ asase so osuo ne bere na wɔahyira wo ne nsa ne wɔn nyinaa amen. amen. ɛyɛ wo na sɛde sɛ ɛyɛ buroni yɛ sɛ the ball is in your court ɔsɛ ɔtu so baako saa nkoma wei ɛna yɛ kan fɔ ɔma ɔsɛ tu so na wotu so a deɛ wɔn wɔ ayɛ sɛ wobɛyɛ sitie ama na sɛm sɛ tutusuo dudu ɛne ma so afɔ ne bɔnɛ wɔde bɛba na wɔde eba so a wɔde eba no wɔ kure mu wɔde eba no wɔ kure mu ɛno ne adesua a yɛde twa toɔ saa stewardship period na ɔse ebinom yi sɛ ewu nya ebinom yi sɛ otumi ne sika yɛ deɛ ɔmo pɛ biara ba ɔse fabra adekora deɛ na aduane tena me fie nsɛm yɛkyerɛkyerɛ mu sɛ asɔrewe sɛdeɛ wonya sika a anyɛ sɛ baayɛ ne ɔsɔfoɔ wɔfa sika no na wɔde kɔ ne fie baabi manafo bi wɔfiri asɔre mu kɔ baabi saa na ɔse wɔn kɔ afɔre te sɛ deɛ awɔ yɛ a wɔn wieɛ no ɔsɔfoɔ no sɛ ɔne obiara de deɛ akontabuo eti wɔfɛ sika no wɔn sɛ yɛyɛ deɛ ɛnte saa tithe ɛne offering ayɛba tithe ne ba wɔde ne nyinaa boa sɛ ɛbɛyɛ a nyame asɔfoɔ adwuma bɛkɔ so wote ase akɛyɛ no ha amen. eti wowɔ ha wonkɔ sɔfo fie nkɔma ne biribiara wonkɔ sɔfo fie nkɔto nnayɔ sɛbi but kakra a wɔayi wɔ ha ɛnboa ma ɔsɔfoɔ no adwuma akɔ so kayɛ no ha ɛyɛ ade a yɛhyehyɛ mu woyi a na wɔayi ama nyame na wɔde ama n'adwuma ɛɛkɔ so amen na deɛ ɛka ho a alatafoɔ sɛ ne second na taa alatafoɔ ka ne second na taa masoafoɔ deɛ no ɛno so yi a ɛboa ama sika tena fie a yɛ biribiara yɛ dwumadie bebree na wonim sɛ nyame woyi ne ha no koraa no yɛso yɛmfane nyinaa tena wo woma yɛ 10 series a na asɔre yi ankasa sɛ Ebenezer asɔre sɛ woayi 10 series a na yɛma 5 series ɛna ɛbɛtena Ebenezer asɔre yi wote ase akɛyɛ no ha wobɛmu sam sɛ na 5 series na aka ne nkɔɛ na yɛde 1 cedi ɛkɔ district mesi yɛde 1 cedi kɔ ban district wɔn nso ɛɛboa ama dwumadie
division na you know once you know na 2 cities adwa na ka 2 cities na no go general conference mass for ya mo na ya ni na teacher eti teacher mo we see come message ya ko na ye die na ye di ko eti ye stewardship book la on my this time o ma ye teacher mo na ye pepe so ya obi a do 5 cities 1 city you know there 5 cities sorry you know there 50 pesos pacho you know there 50 pesos na division so there 50 pesos na general conference 20 pesos pacho isika 10 cities na we go to Jehovah and that's what we do but woman na so we maswa for now 10 cities na we am here the word said 5 cities there there was a college we go for one people as a people what you say again amen now so one city is over my districts now one city ever conference now 50 pesos ever union now 50 pesos ever division that I share a war Abidjan. On the conference, you are share a war, conference, you are share a war and division, you are share a war Abidjan. And general conference, you are share a war America. US. And America said, America win. And what's on France, 10 cities in the area, 2 cities, and a war. They decided to win and I have more envelope. It is a problem more envelope. What do you see Kashimwa? Fatai is never offering any offering any treasure from a very Jimuna. Miss Sano, you feel of success. And all will be in fact offering and this car and two you come for one bottle and physical cash and two. There's no one. If you never back, you may encourage offering one or buyer, fashion offering. What does that mean? Offering one or buyer, fashion offering. Tight and offering or buyer, what is tight? Now the offering a sham. Now a boy, I'm a human air I didn't know why I felt a loose offering. When the two will not a physical cash, the very loose offering. Oh, yes, I can very lucky. Because an idiot won't change the money. Loose offering won't change the money. But all the share I know, who said the air and the next said, won't change the money. It's no challenge. Now, an idea was saying, and was so PR woman, so we'll see him yesterday. I mean, come away. At the German shore, when Saketi. In fact, this should be now a Safari, a shade, a mobile and shade, and then America. But the India, a sharp will swarm, Kayenwa. Amen. Or say, or wish so, then it's not the dead. I want you to do something here. Now I'm going to assassination. Or wish so, now I'm going to assassination. I feel I say, and you probably saw you before. Just a sharp every now a different. Obia is a sharp, is it? Kayenwa, and you know, said it is hospital ground. And I'm not hospital, a Anisha. Obi all idea to say, and no man for the channel, and will be our neighbor. Kayenwa. Whatever I mean, who I am, Kayenwa, and maybe just by you. And maybe you're going now, your boy and lady are about my TV. As the children, Sika, Papa Chamas, and the Rudy Yamash, what you said, Kayenwa, a Shabia, now to us, a Shabia. Obi Yamina Mobusu, Obey. If you are who would say,
bagabi nsabeka wote ase akayewa Amen. nebo de ona make can say ono na aka wasi mission na mission different forms let's not ase kan sha program na odo se bi na nya ye mama enu ni ade a yi so bi a no ni ku na mi tu so du ni ma so afa e pasa ade a kyerɛ sɛ wodi nyame adi kan na nyame di kan nso a wobɛde wo salary a onyame deɛ first wo offer first wonya adeɛ biara onyame deɛ first wo offer first sɛ woyɛ ne saa onyame nim sɛ wode ne deɛ awa deɛ aka no wobɛhyira so ɛnyɛ na wokyerɛ nyame sɛ onyame ne wotu so dodo ɛkɔyɛ adwuma wɔ yi daabi sɛdeɛ bi mu adwene yɛ wɔ oh me ye kwa yo bia be na me ka se ma wo ya shows o so de fa wo de ebra adekrale me kwa yo be fo so ama ye ma ne wo ni na ni manse o na mi sha ye pa o no wa ya next worship week ene fa so de ma ya wa ju ya me bura wo de kai se o na se ye siti ye ma se o be sha o na wo nya be bura ena o de sha because Shiafa the woman, the minister should have another. Amen. Amen.